Ejiwada eye afofida na eye da o my Ghana yenam yema mpanyida da osaje for Dr. Kwame Nkrumah so na yeje fa hodi enti no wonom ebehye ho efa na akọ Bibiani anwea so bekwa ya omne ama ne bofo adi nkomo kyerese afahya na fibia wo mudi nanso wedie sade wo bo ho adi ne chenchirenche no kyerese eso anipa na sade wode nsem asudwa na Adom Kasee abo no si Obenimbo somede toso ensia ana o my Ghana ha yede esi wosa afofida da yenya yefa hodie enti yehye ho fa ewo mayimu nanso saa afofida ye ankasa ukọ Bibiani a ekwan a wofa so gi wani no yesronko nananom ne omanfo Bibiani anwa so bekwa imansini mu edi hyehye yegu akwan mu edidai ema ne yefe Adom Kasee amane boni Augustin Boa ene omanfo bi ekwatwetwe nkomo ene odi tu dwase 6 March die enya de se ye Independence Day keke na mum Bronya ewo Bibiani ochire senti a wo mo ekasa Como se afuwe yesronko afuwe 6 March ni ko de different for 6 March bi ayedi afuwe 6 March no ye be kwa ne jojo ene ye be sa ye ne kese nso ye the big artist ba bosso ye ko 6 March wia ye wie nso ne ase akohwe ball ye hwe ball wia ye wie so nyimle ende anya agro okunkura ye fe ni agro ye kone ye ba ye kone fitiano pano kopma de chenye 7 ye nipa na ye nante sa ukọ ha na oba ha na ukọ ha ne oduru promo dia edan kura unya binnem endru tad ne kura hotels nyina yema sana yedi no ye ne ye Bronya no Isanso wopese afofida yi wodi emane ye denti deputy administrator ye wo Bibiani anwa so bekwa emansi no assembly Joshua Day ekyerese assembly mpanifo ne bambofo atena se awe ekwan ya wo befa so ahyehye dwumadie na obetimi so abo manfo eho bai afei wo mo a ewo hotels ewo mansi ne mu nso one wo mo akasa se wonje awoho ekwan feso. The municipal assembly in collaboration with Food and Drugs Authority, Ghana Tourism Authority, Ghana Immigration Service, Ghana National Fire Service. A training program for all hoteliers, hotel operators, owners, any restaurant operators. A training on good hygienic practices, how to receive visitors. Nukrakra na NCC director yo Bibiani anwa so bekwa imensini no emu mata opraneka enso etu emobunu no efo ewosa afofida yi a ebei ya bota ye nyina ne se enye se ye beji ye ni na ye bewie na ebia yare ate se anase de mabunu no e de akọ suban bi a enye nti ne de sankrofo we nyina aka ye publicity committee ne ho